Asante-Akyem eyekura wo Asante-Akyem North Mensin nimwo Asante-Mantamo na omanfo wo sakro yimu e de adesede eto omanfo anim se wo monso COVID-19 ho ahobabo akade no se bia nose mask ne sanitizer ne ekeka ho no wo munya bia wo mo pese ne be ye obebo won ho ban e free sayade ne ho ne senti omanfo meye won moa Kromafo ewo Asante-Akyem ewo Asante-Akyem North Mensin wa Asante-Mantamo no e de atudwa se fitise COVID-19 yare eyi ne ti ewo memu no ohun ewo da omonyuma ahoduo mu se aban ene ankrankre e de nioma bia wode boban efiri yare eho eye personal protective equipment ebi ma nkuro ene Mensin ahoduo ewo omayi emu nanso fitise yare eyi ne ti besi sesei no enya de a wanya sa enioma yi ba kumpo ewo won krom honomo a wosere mpanimfo se wo meye won emmoa nkromafo bi ene yaman bofo Isaac Amwakoponcho edi nkoma wode wakosem eto nanim na me fa so a me bɔ me ho ban de de sia hwe ne de me obi ne mom de aka no se ye be hohoro yensa ene ade bia no eye mea enu ansu ohye tembia na se me kwafu mu ba me bia hohoro mensa ansa ne medidi sɛ de amese fire aban hwa ni se omre yen yare no aka de nyina Asante-Akyem ha de ye hu hwe sanitizer ahohoro yensa ye ni bi biological bucket ye ni bi eniama ye de kata ye hwene mask nose ye ni bi enti de mesra ne se adomfo me de sra de kakra me de tumanim ne se monye ye mmoa ye boy yare ni din ye yam hihye yen kwati ye se aman we so wo monya yare nse nipa dudu se na ewu na je se otia ubaka se bikura da ye bi na wo so odikro a wo Asante-Akyem na ya ose berima enso editudwa so obesere Asante-Akyem North Mensin no mpanimfo ene eku ahodo a enhye aban ase se won so womeye won emmoa aye mpanimfo no wa ban mu no ubia ntuni nansi ha se ebi bese se anumbrezia ubia nya ba akokora wa ha no akaka se wanya samna akora horo nensa nti ye mrewa no alata samna no moyeye no enu ana ye de egusu bo ho dawuru se ukofum na oba fa bi horo nsa Eric Boatin a woye assemblyman ewo Asante-Akyem enso editudwa se PPs no akoye problem kese pa ewo district ni munini nti emza aban no ho den no entimi obi bias yegusu tu wana mo sanko bias abeden ebetima ka ebetibisi ne den ntimi mai nti de man ni se ma pete la fo kakra bi an we den kakra nsabeso no ye bepam bi not least it's my den ache e de ama ago won gusu o mo pam